amame de hot bite special no media somo e de free SOMPA 106.5 FM Accra ye from die nyame yeshira no AKOSUA ADWOA wobetimi so afrem AKOSUA NHYIRA afei yenhwe enensem o yetintimu a ye de esomu de di kan no a ye beche na basa enesre SOMPA kasebo ya fatu ye ho so se emiamia empumtuo abo ape emiamia empumtuo abo mo se de etira bokoto emiamia ensem eha no wo munyi asutire na yebe pensem mu afrem panifo esafata wo mo na o ma ye ho adwuma abasahare so mrikatente na etimi ayadwuma na enne ye ma SOMPA ehyen no so no yakwa akosi infensi eno wo atwema wo Biagya North eno wo Ashanti region na ebra SOMPA hot bite car no eni wiemu hyen ne su hyen ne keteke ni nyina kopie infensi e wo atwema wo Biagya North wo Ashanti region no adehye wo so ma de srede kese ye ba kopɛ ene se empomden na chips compound bi a ye si ya ye nwie ye wo sha na wo bu ho akonta ye si ne be ye ohanchemu aduowotwe eye 80% ene ye gya to ho na se aka ohanchemu be ye aduonu aka to na bro aka ketewa bi na nka ye wie na ye nwie ye nti ye de ye adwuma enye yie ene ye jesi wo na akromfo ewie mu niema ye jesi wo na ema kwa wo so munya baabi mfomuti emfa ye jesi wo na nkwada yare a ye nya chip compounds emfo monko enti adehye wo mfensi se wo mu de sede to atwema wo Biagya North empanifo ne mampanyina nim so munim se fa SOMPA kase eboso a empanifo bete Chief of Staff Dr. Julius Debra SOMPA no tie wo be hye no wa ye ho adwuma ntentem abasar so mrikatente fi se wo mu chem se sa chip compounds na yesi no etiefo bra ye Facebook page ne behwe edan kese bia yesi wo pa ne fe echa ayarasa bia bi kura be hu ne won kran ha yesi ne be ye 80% aka 20% pe aka 20% pe ya boso akase ebe bosu yie na adehye wo mfensi e wo atwema wo Biagya North district no a e wo Ashanti region na nkomanya mpomden na enso bra na be hye chip compounds ya yaye ne kama aka akra bi ne ye yenwie ye nti entimi nsom na asemo mo kan se mfensi ene adankwa ame ne mpotem ho nyina communities e wo ho no emrahye bejeni dada Honorable Benito Owusu bio ono na hye ase enti wono chance no ene wakọ nanimu a edu 80%. Eti afedie wo mo nyina simpomden abo mo se de tia bokọ na me se etiefoyi wani hwe ade a enye akiniye bra ye Facebook page ho na be hwe asem no a enam so ma SOMPA kase bo ye fa ye wiem hyen ye fa ye keteke na ye fa ye hyen kopie mfensi na mo wate ase aye de hu mfonyini abre wo no wo be hwe chip compound papa bi emese echen health clinic kese efe pa nanso adwuma kakre bi na wo ho be yo hanchemu aduonu pe na wo hetanse bi ade abobo ho a wo se ayaresa bi ye efe 20% pe na moja ato ho na 80% no e pro adehye ne se so mu pempom dini a je so mo fa hyen ekonkura eben wo mo tra bi ye wo nkoduru na de ebesi asi wo ba kwa wo so a ehemfa no wo fa wo fimfensi aye ohaw akwada yare a ehemfa ne yede na ekọ na mese be hyai ade papa bi a aka akra bi ame ya wie de omuhia ye mfidi yedi begu ho eni mpomtire adwuma efom betena ho de asom e wo sa chip compounds no emu enti adehye wo mfensi de afa SOMPA kase eboso se yemfa ntom panifo nyina enim ne titiriw omampani His Excellency John Dramani Mahama emrahye bedwani a owo mpotem ho aban krache panyini a wono nso wo ho se wo madawroma wo mo enkai wo mo nkai infensi adehye wo atwema wo Biagya North wo Ashanti region so wo mo so ye person wo mo so ye nipa edi enti na chip compounds a efesi ye yesi 80% awie na aka 20% ne ye gya to ho ama wo mo a wo muti kromo nyina na yeresabia ndi so wo mokọ nurse ni bia ni ho doctor bia ni ho impomdi adwuma efo wo bia ni ho edan no anesi ho na nam se edan no nso ani bambo nti enkrofo bowura ho a mita no wawia akonya na wafa akromfo nso de ho aye wo mo twea pia ene wo mo wie bia na enno no wo mo so wo mo besese wo mo so nyampomdi papa eboa eti SOMPA kase ebo enye ho adwuma eti ni titu district chief executive officer wo mpotem ho ene mpanifo no mo de sade sedie ya todwa wo hye wani suo e wo ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM Accra
ɛna YouTube no yɛ SOMPA FM live ɛyɛ ana wa like no wa share sɛ de be ya da bia no yɛ de kasebo emu ohwam a ɛfa wo ho na wo nso wotimi ate na atimi aboa wo na moma yɛ nkotie adehye no nsɛm a wo mo de to SOMPA kasebo anim also check it said the Obano said the order than William near the other. Nanso no massa so on just one front card copper cropo and our quaconia sa ayarisano. Intimate say, Madaroma, yewura, my simple DC, Zakaria Mba, any honorable Frank, yes, Rama say, on Babomodia, natural be done off a fancy lecture area, on Mabomodia. Na omacho mani amabeshe eye jewura eye honorable Benito owusubio chiefs compound our start here out almost 80% no ye be sure say yewura no mienu ebeko mo ho abom na omatimi ababeye self completion work no e de ama eye emfensiman enti ready adesre pa ana ye de to eye yempenifu yi ani sa committee we chief compound my idea campus dey be be say seven previous and ma menom no offers ye manuma ko mo ya we no e client mi e mo akonya fa nkokuru foso we e ko ya lawo dimi kura fa na bo na kwatum dinaba na no se benya yaresa ba ko be sa na kide si mu kura na sa kura bi yare a na se wo anya camp afa na nkokuru pon a na se nipa na e na se we free mo anu no enti e be se chim ko pa do metimi ahwa amaye na etimi agina so na fa no ntuma pefe se de be ya emfensi man ra se de me nua na ika na etwe ho ahia ni nya no menya mfasidi no so ede ewo so na etimi aboae na fa no ntuma pefe tu de omo yesi we akonfo ha e kwa ha ebi asi amye kwa ya ba abehwa eho ne ma na we no mbesesa koi ama ene assemblyman aboae ene sanji jimedi na ese etutu de ba ye te be sa man omoye na security na sa bambo bia and said the any ha and how you know is smooth by a woman the piano of a boy. The Abbasre, honorable Frank Boa, and DC number among wine, na chip copper, me now less as Mamma Yagmawa, no cruise, the Akanina, and two, never to my na edan kama say esi ho ne yagya to ho wo bra honorable Benito wusu bio hyaase no 80% yawie woni ho biem eti yenya ama ne mpra na eno na mfensi adehye ewa atwema wa biagya North District wa Ashanti region wo mode wo de sedi atoja so mo besre na assembly member a wo empotam ho oru akofi owusu ye ne no kasa ibusan se papa na mfensi chip compounds into wo hu ena nkobo DC amane no mo MP amane no mo hye no mo nya ho adwuma na no eno no so de sansem eto so mpaka se ebo anim na mo ajo ni ne na mladom nso no hoye didi kan medical atia wo tie4 na mafa akonya so e de atia influence man wo odo kroye ene akoma pa ye de ti krobia e no kre ubisa me concerning chip compound na eye 2024 ena member for emma akonya se member be influence electoral area assemblyman na botaye ba kwa na esi na so na member no maybe assemblyman no na healthcare eka ho enti yeto abama me a ye hye dwumade na esi 2024 no me hyase se me tu anamo afa chip compound a your former member of parliament honorable Benito Usubio enam common fan so edebe see edan kama esi influence me bae no na edan ni siwo ba na bibia ni etu me matu anamo mature letter asaden na aka MPP wanted intina honorable Benito da so ye MP ena DC asaden na honorable Rebecca Yeboah me bon ho modern ye true letter ye de koma DC asaden honorable Rebecca Yeboah ekoya oshembo ka so de baso sa edidimo na ye de to aba MPP fruits na NDC ba ye no o mama ye proposal say assess ye assessment na say show enioma ehunhia opa o community esan say ayare hwe eya ade na eda makoma so nti me de eno ene di kan ewo me list no before that no me di kan toilet be the akoma honorable Mbazakaria no ni NDC mpanyfo bebre actual letter ibesi le yenti ho popoye
na miana meden kakra eja yadwuma yi nya teku sempoa bi a na yakeka yansa ase na yede aboa chip compound no nurses for mo ba hono many nurses for the ayese ba fine form dane de nyina akwakoye emwa na kugina menkoa me so matro letter honorable Frank Baye so me da tunani maka kire no concerning chip compound the predecessor now so machine be ni hwi enkofo konom ekohwe omo yare titiri ni apemfo me da tunani honorable Frank Eboa DC use maka kire no matro ho letter DC the countless time ma kone na so e da akotunani ebesi na yenya mo bia mfiri omo no until we busane party compound no one the wo ho eni ti a family na from musane tu anamodie na tu anamobia miguso ameye ma afamu die ne mpa aba de wose me ma ho ode mi tu ye bia meye na say ye top bed hospital bed any hospital equipment ehun hia edi abegu ono de eno de eja ebro assemblyman ma ho ode nso eno ntina medwane beto a mo se wo mo juna dia mo yi mo benam kasafidi so na eja mo ne yampanyimfo edi ho nkomo se project a NPP eye NDC nto aso ana because eye abanya japade enya ade eye politics radio yes say me MP honorable Frank Eboa oti sa mania any me honorable DC omoti sani ya omon fence moa fence e wo me say ya ye boa ye ho anase yitu ana mo say ye be makro na pijade ba ba de bi ye district no emoa yakechi bibribi yes honorable Frank Eboa any honorable Mbazakaria membram friends muntwa mani nhwe friends kakra na momboaye ewo developmental project ni na friends yeso ye ka atwema nwa de agya ho ye boye ho modern especially eba revenue gigia kokọ atwema nwa de agya mota se nye esofia ni barekese na ebebiti a obi enwo ba eba se impuntu yenwu impuntu mo kodia na ya kechi sense yeni kama phobia tiesre ya fa kwenye so na yesu edwane atoa ye MP se ombrem wie eni yeti ye eye Owura Kofi Owusu assembly member owo infensi wono ene kasa ye ya wose watu anamo obi a wose anese fokra na wo hono no ana neja wo ye na fam dia fedie aburo no so watwa dia ma na ye tenten aburo no so nti obesre sempani fomre ofise sa aban dada bi hye bibi ase a esa aban foforo aban so betimi toaso na omo toaso atimi aboa ma de hye no enya ho mfaso ye nsentro ni ba wo beidu enya nya adaje ekopie mfensi ne wa atwema wo beaja North District wa Ashanti region a okohu se sa chip compounds yi ye wi ansa ene ye gya to ho ena wan hwede wo ha ba manfo mpomde ho asema ye den a je se wutwa kwan tenten wo branka bi te wo huna no he ya ba wo beidu memoadwo Njoso mami akosia. Yo. Na ukopie ho no de wuhunu ye de omanfo ka ene se de dan na asitie no ka ho asem che fi se dan na ye hwe ewo ye Facebook page anasa SOMPA TV no ase dan ya ye wie kura esru kakra bi na abehu adwuma kakra bi ene dan no so efe pa ese obi esi ne dan ya wie na otu akwa akotenam wada roma cheche ye nsem mu Mami akosia mami na wase na chi asantemantam ya bibre nanso mfensi chip compounder ene de mani kwakre no meka se FE pa isan se wo hwe mfensi efiri ntensre tabre de krupo ba no a adwuma omo ye kese pa eye bricks nti se wo hwe chip compound na wo ho no a omo de bricks ena omo de assist fefe sanu eye almost complete na meka se adwuma kakra ka wo ho ne se chip compound na wo hu ne sa no nkane a eni ho nkane a kese omo de bedi dwuma wo ho no ebi ni ho eno danchen a aka sili na wo se omo ye omo ye sili kakra inside no eno ni adwuma titiri aka wo ho na afi de ye wura inside no ankasa beds
na fi equipment a omo de be ye adwuma no saa ne man kitinkiti na aka sisi am no ka se saa chess compound ya hu no we no se unimu a unimu fensi a nka ebe som adechi a ewo fensi ho no a ebi be free asakrakaba amaduma dan kwame asempa na ye geno ho na fi intensere saa adechi ewo saa area mu nyina no nka fensi chess compound ye betumi abo mo nanso enam se aka nsensemu ho ntino isi eso bi yare ewo fensi a just of paka efrin fensi akropon wankwa akropon dia na ne ewo so de na ni kire dujama baby ebe pa no bare udu adujama ansa no wawo mfufu no wagiri bare kese na wu free fensi wonyuru adankwa me ana bare kese ho no na wawu nanso mpanyimfo ayehwe han da bia ye kase ebra so senka ye bema apomudi ho nsom ehia yiyi pa asoman esan se enna me koye me koduru ho no na opemfo ba akote ho na opemfo no na chese na funu aba utunu se NJP no obewo na mbisa se na oba hospital mu ana na ose ya nanso ma me agozo ohwe video am de ba ya asat 8:30 to 9 na chess compound aye kan no ya toto doors ni nyina mu besi sabre kura no enya de se chess compound boss ni yabie na chese apomudi fo krom be yadwuma wo chess compound mu ho no kura no eho den ewo potem ho intino ne omu kan nyina no se chess compound de efe chess compound a omu de bricks na esiesie de efe yi pa senka omu tumi awie adwuma ka ho yeketu abi nke bra so senka omu be ka no mu esiesie na soma de hia ewo atwuma wa bi de no nyina esa so hwemu a nkwala betumi akoho opinfo betumi akọ obi kura yare a ebe omu kwa ya nko betumi akọ na den na ebisi wo mo hwene so na afedi omu twemu akọ babifo na omu nkudiro kura na omu afomo tine no mo se do ntini ade hye wo mfensi asem omu kan ye ba akọ pese chef compound nesi wo no aka brekum abi na omu awie mpanyifo hwe na omu meto omu nsefuro prokope na omu nani mu mfama eye mfensi eman no na omu ntumi mfa hwe omu akọ so ndima ni akosu a ubisa me dia eye bricks na chese honorable bento usubio any former DC Rebecca yebu omunya senjo enisuadu hunu na omudi asiesie ni fafa isi aka 20% pena omawi a honorable imba Zakaria na afi omunya for Frank yebu amomo ba ya menka so omotu na jeje mu ntino beka no se omuhwe no musiesie man fence man mami akosia yo na bawo beidu eye arahusem kese pa sa wo hye bricks na womu di asie no a na ne fe no a na timu se bibia wom na ebre assembly member na kasa na se bre bia atwamu na nurse for ho na womu ye adwuma na womu afiri ho sa na wonso ko ye hu ye ne ko ye no addition to manim se nurse ni beba ho ampempini ya gese bia nurse ni ba na wa frɛ bia opemfo na wa ka chenzo enne meba ho meba be ye weyin nko anso na omo ye wo ho ani oba be weyin na wa frɛ wo nti wo bet na ho na se nurse bibisi na se wa ma na se waka so no so be duru ho na se wa ma amane a there is no way so obi beba so oba be hwɛ no ho yare nti mpempere amro ka se de ne ko ho na no pa no de nurse ni bi ani ho do no matutum security nso bi ani ho a chese oba ya nsabia no ho ban obi ani ho a wo ba ho ban nti obi akora betimi abo awura ho empoma na watu no de kɔ sa pepe netie sa pepe enetie na wo hwɛ ekwan kora no a ede wura eye chess compound no a mitwa ketewa bi bai wo hu se ekwan no so kora anye asa wo beka se bi a ekonwura mu kakra sa eti no se omanfo kora no efa nwura mu ho nyina aba na se kora wo munya yaresha ekwan no so kora se ye na ma aye mre ama adehye a wo mu kɔ ha wo mu wo mu mpomdin mu ekwan no fo de wo hwa ense da nya kwan tenten eye kwan ketewa bi a chese okay yeah distance aye short emu nwa ewo krom ewo krom ankasa se de ye hwe de ewo krom ne ehu se ba bia twetwa ban se ya kwan ne pa na wo mane a wo danchi e de fa bia ni fa so na abonkuma na wo kwa ayaresa bia ho sa okay medanse ba wa beidu e wa mane bon a wo de ama ye danse wo bo adwuma ye nsentro ni ba wa beidu ne kopie mfensi aye no atwuma wa biaja north ho
en odi ho amanipo nyina abreye efa wo ma de srede na ye moma so te se so mpaka sebo ne ya fa to ye ho so aye ne se nkro ahodo ene kromafo mo hawo ne mabinidie ne mo de beto ye nimu a ye de light ebeto so ye de kanea ebeto so ye baba hu dawudo na ye ne mpanifo a efa wo mo ho akasa na omodi mrikatente abasahare so aye hu bibi enti no se wo nso wo ba bi mpotamu bi saa na bibi sei ekoso na wuyi ya sutira ya bema ye nsentrofo aba ho no mabehye atwitwa mfonyini na ye ne aban krache panyini akasa ye bedi kan ne assembly member akasa ye ne aban krache panyini akasa ye ne mrahye bedwani be kasa na wo mani aba ho efse tore bia na ba bia nkro no doso nkro ya na ewo mansini mu anase wo abaton peso aso no ya na doso nti wanhwa regional capital na district capital no ho na da bia ya na impumtuo ejina eti ye kwa homa no so na ye ne district chief executive officer ewo atwuma Nwabiaja North ewo Ashanti region Honorable Imba Zakaria yene no akasa na waboa ye wo sa kwan so Honorable Memoadwo ebasompa kase eboso ye jo panyin kase we de wunu aba kosu agoaboaje na wa ha yi mema ale o ti say nyame ado me ho ye pa na wo so abusia ni nyina ho ye pa da se na juma oboma ma Ghana medase Honorable watiefo nyina yatiefo jo so kama Honorable we die na ye ba wo nase ana infensi nti ne aba yeso ayen centrally ba wa baidu e ma ne ko ho okoto chip compounds bia edan ne de he ye kra ye hwe ne won kran ha no ye fepa edan na fepa nansu asa adwuma no aka adwuma kakra bi na na ade hye ne se won besre se enka mo mawie ma wo mu fi se wo be yare a gisi otwa kwan ekokura ben ne wo bra enka chip compounds wo minim se infensi fo ade hye yi wo ma de srede ne ababe pie wani mu a yeah okay mamenfa akwanye na menda watiefo nyina se na menchia His Excellency the President Yewura John Dramani Mahama na ejumapa obo oma Ghana ene yemamfo nyina na eno so na sese yenyina yehwe ni di na namo so said Ghana benya a good development na jina na naso bi mame asama waka no em se o rep ba ko frame mame eko honum eko hwei na in fact sa chip compound no honorable assembly member oda ho no me ka chen se me pe contractor wo ye ho adwuma said ye nyina ye ne bedi nkomo ni ehu ekwan a ebefa so a ye betimi a complete ediamom by it's unfortunate up to date I mean no ka say contractor number mo ka say honorable Benito Usubiu ena ye me frɛ honorable Benito Usubiu kura say ka me pesa contractor no ene omo toilet na omo ye wa say no na contractors for a omo di adwuma ewo ho no na ye na be di ntawo so na ye be hwe kwanya paso a ye be fa so a ye be dey ye be yemu adwuma na ye manfo atimi to aso ana say anya access to that facility no ba me feel omo up to date omo nyam fa contractor number ene mpempeso na adunu mpempeso adunu osha ida ya tia ni na dia ma contractor no ena akabi ana say ayentia na contractor no ye deneka abai deneka just a one contractor na we dey na wo timi eto aso na we di dwuma no ba na yemunu dia then the assembly will decide even who honorable assembly member no up to date and you know me bebusa mu say honorable assembly member no way na yen kwanya e be fa so a ye be facilitate sa dwumadie na omo ka cheme so watu kwan dadaada enti
ye nyina ye hwe kwanya ye be fa so a ye be sisi na ye manfo anya access to health and I say ayaresa ewo honum nti ye njam na ye jam aka wa yi no ko bo hu se honum nyina ye tantantan by a sign say ye need di echire ye njam nti ni eda ye koma so say ye be ye no ye be ye ama ye manfo so aho ato mo yo honorable ye no kura ye ni assembly member wuro kofi owusu a said wo kan wo tu kwan woni ho eti yenso ye friend wo tete phone so ye ne kasae wo gitu mu sampa ne manfo hia chip compounds na wo no kura wa ba behu abo wa mane se nkahwe na wo mo enye emfiri ho emaye na said wo kan de na kire se contractor no wo said because infoni na ye hwe wo ha no wo hwe aka akra bi kura na ye wie enti contractor no na se no ka wo pe no na nka wo hu se bia eka bi na wo ho anase impo ye tie ni nyina na nka wate ne se afiri ho dada enya sa yes because project bia ongoing project bia o pese wo kokoyere wo na o kokoto aso anase o ye no yes o share contract document na wo say anase wo ne contractor wo be for contractor no na wo ne na tenase na ma wo say okay ya tia o ka say adwumadie no wo ye ana wo nye ana bai de o ka ana wo de ka na ye hu kwan ya be fa so a ye nyina e be ka bom na ye re ya kwa adwumkrom ne yatima ya ade na firi ho ba mabusa contractor na se sa omo ya we being assembly man over there no unim contractor no produce contractor no mame o say me just me busa former MP no me pay the number e friend no ema honorable as MP no so e ka che me say what is say contractor no omobe come anaba amanaba assembly ho up to date mame entino now ebia makoko ere terminating na ma award say yen hwe kwanya ebefa so ebeba na ebia no contractor no kra wode yeka na dwumadie na se so wo ye na obetime ye afiri ho ade amai enti ni na obi assembly decision ye betana say any management ni hwe kwanya ebefa so a ye be facilitate very fast because wow when me say NDC amaya ko de and now this governance led by His Excellency the President there wow when me say your priority education at the same time health na said your man for ebenya ayarasapa and good education our maimu enti kwa bia ebe fa so a ebe hwe ni edidwuma aboa na ye manfo so ye be complete amount no ye be di aboa na ye complete amount so mu produce no nkwade a the assembly will take a decision on that yo honorable minim says aban bi e kwa ye fra bibi handover note me ba cho wo ba district ho no wan hu so mo de handover note bi egu a chese obi a dwumadie we contractor we na eye agreement ni say na tie wan ma meto bibi asa me pa cho what is saying em fa in chip campaign ma hu nti minim say what is saying na ye MPs project to MP ni na yo say yo minim upon all that to cry I'm supposed to know say me na me facilitate about that and you know by my later on draw my attention about incident me I to 2 minutes and never you frame you know me to 2 minutes echo survey everything honorable assembly member no cry me against since long time I mean who na me to 2 minutes ba say ye nyina ye hwe megina no so na oma produce nipa na oye ho adwuma no na ye ya consult ne ye dwumadie ana se ade a atuchima
man to adwumadi no so no na che me ba no so no ye se watu kwan enti no said the Mexican no we as a family we will sit down and then decide what to do about that na ya facilitating na ya man for anya ya resabiapa yo eni ono bo yensu ebedi akire nti said the adehye no de wo mpomri ne ho hia pa nti se contractor ne ho asem kra na NCP a se kabi na wo mu ana se yentua mpomwie ya megidi se said the wo kan assembly ne be ye ho adwuma na mapo obi ne wawie ne preko because dan na ye hwe na wo wabato mpeso aso na ye kama pa be somo manfo de ani je bi bebre wo mo na matem nsa firi ho preko na akire contractor kro no mahwehwe no na mo de na famra kwan so na adehye no de wo mo enye wo mo nti egidi se the wo kan assembly no e be trans no ma ye ho adwuma se de waka no pepepe no me pa cho yo me dawase me dawate fo nyina se ye be di ho adwuma yo honorable we di ansa na obekọ no me ni wudi nkomo ya na story bi ewo social media ye ne aboso sesi a ye amachibare a no ewo achema enwa biaja north ewo Ashanti region me say suku dan bi a yesi ne yesi wa penti ho NDC colors ama ye nsencho ni ba wa be du crown so twa bi de be kire ye eti wadawuru man ka be kire mu anti udin so no mo boy say ye wa aban suku dan wapudi NDC colors afa ho na wadawurma asem ye ho no korete sen mama we de ma mbucha o bibi kakra o usha colors na o na NDC colors de se normally ya na schools no ebi a color yellow ba ku pa bi ana green bi ana cream bi ba we no se wo sha me ba cho old teacher no that old teacher say new one ni na me wo na me hwe no me hu green me hu green and me hu red and me hu light yellow me de ato me social media sesi na masa de ato SOMPA TV me ba cho so red green and then yellow there na Nigeria is Ghana flag so because say Roman school no so no no everything no ma paint green ho and nkwala na tade a show mo no green and na omode red trash here and na painting the same thing na here na ya mana awo ho no entina me buja say one old wine no old one dey me hu new one na me hu enti you are saying so the na calamity no and the ya replace no so the any no ultra modern way ya mano ebetimi anya good condition for almost mbetima tena class no mu atima share de enti nkolane tadi a show mo no as a Roman school nkolane tadi a show mo no green and a red kaka down enti em say no mo de painted dada and yes I had the same thing na dia ma mo ma me nim say NDC color dia ka black white red and green NDC color kra wo ma mienu pe red and green black nim me wonu say NDC color okay or say wabo mama ne dia go look at it okay NDC color na yo honorable we de kan ma yema wa baso fi se dan no wa ye ni ye papa fi se yete se ensuo toy ma dan ni nyina adwiri ye basa ena wakwakwa renovate ne kama aboka enam so kra ma committee chairman owura asoma banda ono so kra bo wa baso wo investment awaye wo muti de kan no ye mpesa colors no ebe kata wadwuma na waye adwuma na de waye wa madan na ye fepa wa ma roman school no aye kama papa ye bo wa baso medase ndase amira
Yo, it would be colors as a colors eba social media na enkrofo who green and red no mo say green and red we say a Roman school no mo atade e so mo ne green and na ase no so red da ho. Yeah. And na wo hwe we no so e ya se Ghana flag mom de red gold green. Yes. Okay. Honorable Mba Zakaria, SOMPA for yeni SOMPA. Aye, wabato mpeswa so no bibie ni a ye no be ka bom ama wodi mpumtu aba said ye wodi mpumtu aba ya bɔ ho dawuro won kran hei. Aye. Yeah. Yeah, that's it. Yeah, the health facility. Yeah, CC Bebre. Okay. His Excellency the President Dauroma. Osha allocation wa de ba ya wa say yensi chip campaign. Yeah, the health facility. This year, yeah. Okay. First one yeah, chip campaign. Ekitu ebi. But we did a very big one. His Excellency said, yeah, nurses for. And more dying, a doctor for and more dying. Said the facility no so general on Muntimin and that far away. No mobile compound where na Omatima some man for Amana Crabberry. Yo, schools Nina, yes, Nina, Nina, Yabama about the capture. I would. Every no so na mu bia no e be ma ye nsentro ni e ba wa be du aba ho na wa be twani nyina e de amaye se de wa na dada no so na mo hwe no mo wie preko e say your mind sika na etimi asom ye nyina me back to you ya be ni na ya be ni na se de se fata no wa capture aka ho mate ye da se pi honorable Mba Zakaria yo ye da se honorable na yete de nka no achuma enwabiaja North District aban krache panyini na yate ne nka no a ye ne no atwetwe enkomo na wobie ye nipa ewo ho na asem so ebeda ho no a na mpanifo ka se edan bi a yesi wo ho school dan se mo a mo wo ye Facebook page no betimi aba behwe colors no na enkrofo esusu se NDC colors no edaha green, red and yellow. And waka say NDC na black wom and a white wom. Na enkwada no uniform no green. Ye di ho nkomo no fa asansem no ho no fa assembly member Stephen Kojo Ampofo. Wonu kire mu se ni kwanse ye de politics bia ebewuram. Eti ye pese ye kɔ na ye kɔhwe na ye tie ensem a wode atudwa no ansa na ye de aka nyina atoa so de amamo efa saa asem a amache Barry community wa atwuma wa bia North be dem fonyini a ye hwe ne sabre wo ye Facebook page no na SOMPA TV so no ensem a assembly member Stephen Kojo Ampofo di tudwa no moma yenkoti Akopa Adawoma said the war by a woman. DC Nabo Mba Zakaria. Don't ye abesi school day. I'm at the school down there. Meet like I say at Bango North District. Could there be anywhere about to a match barre? I'll see primary school. Now said you say no. You may get the Akaka crab near the baby. Now I will say and Colamba Maquine. I'm beside Badi Adawoma. Mbaba Trasa a demo and our tour of my distance. So I can yellow mutu na ye Ghana flag ni ade na nso ni a wodi dwuma no se sai ya na ya ade a ye fanka school da no eno nti se hu paint no na sa na tie ni pan bebe a kire ma dwene e wo ho na nso ati for de ye na ye pa ni we eni ye tie ye assembly member awo no ewo Amache Barry community ewo atwuma wa Bieja district Owura Stephen Kojo Ampofo na nwachi na unit committee chairman Owura Suma Bandanso ebo abankra chepanyi dan a eda your social media platforms are what do I wash no ehu. With me, I can say, done a dear. You can say, honorable Mba Zakaria, one officials, any of mine, Munje, to my Sefata, maybe a unit committee, somewhere much bar try as Mobanda. Easy, only a minor bon, a money in a comrade, you want me to one among the Mujim, said ye. Say, Yaguni Mammy say, obey my pipe, the mind, you ain't fed you, yes, we are so,
ɔyɛ adwuma no kam ne mmom saa harris wi a aba mu no nko ana ɛsɛ akɔfa problem yɛde ama sisi a me no gyina sɛ ɛtu anammo akɔ sukuu mu hɔ me akɔhwɛ nɔma a wɔde awura sukuu no mu a ɛnyɛ asɛm ketewa ne mmom sɛ papa so wɔte me kasa mɛsrɛ n'ani die kwan so ne dodoɔ no sɛ ɔmɔtɛ no ɔnyɛ mfama dodoɔ no ne ma no adwumadi a wɔdiiɛ no nti mensi pii ɛmenim sɛ ɛne a yɛte ye ɛyɛ owura asuma banda a wɔyɛ unit committee chairman ɛwɔ amache bare kromu ɛwɔ atwoma wɔ biagya north ɛwɔ ashanti dunan na arahosɛm ne yɛde ɛtoa so ɛne a yɛte ye ɛyɛ owura asuma banda a wɔyɛ unit committee chairman ɛwɔ amache bare kromu ɛwɔ atwoma wɔ biagya north ɛwɔ ashanti dunan na arahosɛm ne yɛde ɛtoa so ɛwɔ oti mantam no emu abeto dwa sɛ mu abi a wadi mfihia no aduru no 25 years ye kyerɛ sɛ wɔsua adwuma sɛ wɔbɛyɛ mason ye frɛ no Joseph Abobo agrada adwa ama abrantie no aka no ye ka sɛ wɔn ka tiasefo asase so hu biom kejebi ɛwɔ timantamu na rahosemi esie ye kyerɛ sɛ na wɔtwe ye wieye ɛwɔ Kasejan ɛno ɛyɛ biaye bi a ɛwɔ kejebi hɔnom na wɔn ɛkyerɛ mu sa dansefo a na wo mani tua arahusemi wo mo kyerɛ sɛ Joseph no no wo hyɛ ne dan mu ye kɔ ɛna ensuo no hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ ɛne sɛ agrada no dwasi mu a ɛhɔ a wanka agye kura na wo mo didi nkɔmɔ ɛkɔ akyire wa bra na ɔmanfo no bi kyerɛ sɛ issues bi sɛ ne ya na ɛba sɛ yɛbo yɛdin ne yɛyi yɛnim ɛne nsɛmtwerɛfo akasa ne ya na ɛde ma wo mo nti sources ne kura no a wo mo kyerɛkyerɛ nsɛm no kyerɛ yama ne bɔfo no wo mo kyerɛ mu sɛ wo mo susu sɛ ɛyɛ duabo bi na akɔso ama abrantie no ahwere ne nkwasa yɛse na nsɛm ntam no obi ɛbɔ amane wɔ mpɔtam hɔ sɛ ne motorbike ayera na ne motorbike na ayera no wɔn susu sɛ ɛyɛ Joseph Abobo yi ɛna ɛkɔfa motorbike no na owura no de kɔma information center yɛ wɔ hɔ no sɛ de abribia kɔ mpɔtam hɔ a wɔn yɛ no wade yɛra yɛbɔ de wuro wɔ information center ma ebi a emre kakra sɛ wo a wafa no brana bɛ information center ma ebi a emre kakra sɛ wo a wafa no brana bɛda wo ho adi ɛnyɛ saa ade ɛbɛyɛ no ɛbɛyɛ na Joseph Abobo no de nipa pipi ɛsɛ wo mu susu sɛ ɛyɛ wɔno ɛna ɛfa motorbike no wo mo yɛ announcement na wankɔ ankɔka hwee ɛna nipa no a yɛwia ne motorbike no yɛ hɔ ya yɛfrɛ no Zakaja na okɔ timantam ne framantam hɔ no de a wo mo si nipa dodoɔ no a ɛwɔ arehyemus ne framantam hɔ no de a wo mo si nipa dodoɔ no a ɛwɔ arehyemus saa tumi no a ɛhyɛ hɔ no no sɛ obi yɛ wadeɛ no wani nye ho na tumi no a ɛhyɛ hɔ no no sɛ obi yɛ wadeɛ no wani nye ho na kɔka deɛ wo pɛkyerɛ na ya mpampa sɛ yɛ odasani ne fa ya ɛne saa de kro na ɛbɛkeka ne ho pa no wo mu susu sɛ ɛyɛ duabɔ no a yɛkɔbɔɔyɛ ɛwɔ ɛhɔ no no ne ma Joseph Abobo yi wɔto ananom ɛwɔ ensie do saa enti yɛkasa yi deɛ akwakɔ yɛ nkomodidie pii ɛwɔ oti ɛna afei framantam yɛkasa yi Jasekan Municipal Hospital amukurabea ɛhɔ ɛne yɛde Joseph Abobo no namu no akɔkora ya wɔn da so a ɛhwɛ sɛ ɛbrɛ sɛmu na busua ɛbɛba abeyi na wɔn akɔkata na chikura nhwehwɛ awutu kwame rete forest no mu hɔ wɔn so China fo bi aba abɛgye consignment a wɔn ba bɛ yɛde quarry dust yi saa boy bi ho adwuma a wɔn bɛpae nti excavator operator wɔne ne dwuma yi ne wɔn mo yɛ adwuma wɔn bɛta no sɛ etu kasa yɛ operator ne de anka agyi mpo ɛna oti nananam wɔn sɛ wɔde mfinhyia do no ennum gaus receive any dia yedi nim no sabre kro na Charles Asuman so ka ho no one de wo prepare pa na ewie ye no ana Charles e chese no kwasem ni efiri setuo no kasa no besi sabre wontime nkɔ no waba ekwam kura eku wone na busua enti wo besra ada ba bi etuo ni fire nipa na toyi enti wo mo mpa tentene ne ma no mpanyinfo na mo mo kyerɛ sɛ operator no nim band no nti ɔmo kyerɛ me band nsa ayɛ amenyɛ dɛ me nkyerɛ no nti Tuesday na ayɛkɔ na me kyerɛ no band na ɔbɛ start adwuma na ɔtɔn machine mu ana nti machine no siso a ɛyɛ dede nti mante sɛ tuotoe nti ɛhwɛ sɛ machine glass no apae ma operator no mogya fi ntirim ne ne hwene mu ba nti me bɔ fi sɛ bi a glass no ayɛ dɛ apae na bi atwa no na osifo no gyina me nkyɛn second one na it sɛ ayɛ na ato sɛ tuo na bɛgu me ha nti ɛba nsa no ɛhɔ ne yɛ bepɔ yɛ sɛ yɛdwane na na amototo na wototo second one na gugu me nsa ho no nti first one na gugu me ha no operator no nyɛ ne ti na ɛka ne de a
Nkamia so ba ni first one na moto na moto mo le tu ni nje ba nsa na ekogu ase o ba nti bi ho na me yegu from on na moto tutuo no ntina misuru se bi ba se ade akame ye hu bia samzi me hu nipa na me eno ana chasa zuma chese wo patent ne ma won na se kom na eku won ne mai san se wontime nko na kampesa wakwa akofa ba zia me nko bebia ade we atumi me nko ngamia na me ko ba nzu zia me ntumi nko bebia tama zia ho kira befie omo anka metu na eduma ko enye ti se first eduma bi ti se ebia taxi ana se eduma ense danye enna metumi aye omo go omo police von kura ka me ba na omo so me ba abebise bisa me sem so omo so up to date obi amae me wo yire wo ma 6 omo ye mo operation hu se etu na egu me ha no ebi pie me yem so masompa yensa kai Meka wo se Pepsodent hot bite kasebo ena wutie free SOMPA 106.5 FM Accra. Ye to aso no Kolebu Doctors Association ye chaneti aka ne koda. Na Kolebu Doctors Association say accident and emergency center wo Kolebu Teaching Hospital no. Wo mo bokoko de fe no overcrowding no. Ebema ayarefo ne a nurse fo ne a doctor fo kro mo ye adwuma wo ho no. Wo mo de amia etiaban ensori. Sa no bed syndrome no a yesi ye twamu no omo pene so na nya no ane sa wo de bed beba besi wo sa na anu ya abrantie free mu fisi se wo ban na bed ni ho no wo ma sesa bed a because no se nya bed ni na hia wo mo na ebe hye wo mo ede wo beto bed ne so no enti ye free bibi staff adwuma ye fo ni swa ne ye di dwuma ni nsu swa enti nye se bia o no bed syndrome ni ye twam obi aba esese ye nya mpama ne de to ampa ye de mpa no aba bayarefo no go bebre ena overcrowding but a doctor for no susa a nurse for no susa enti asa wa solve baako ba wan solve baako ade na eye trinity eye bed no empomti adwuma yefo ena ne ma wo mudi bedi dwuma enti it goes in tandem ni na ekọ nakra na enti se wo de bed ne ba na wan fa nurse ni bia ma meka ho na wan fa doctors ni bia ma meka ho a kakra na wo na de opese oku omo ana enti accident and emergency center wo Kolebu Teaching Hospital Kolebu Doctors Association kodafo say no bed syndrome no esi ye twemu no enipa abegu ho no nyasam ketwa na mo de bed ne ba ye no a manfa doctors na nurses anka ho no se nurses ne ba me ensa wo mo na ensa nye enipa dom a aba no eti wankasa wuti wo ye bone wo ye funu ya wo ya na wanfe wo kire wo se am ye hunu a ne de plaster betare so ne wa wo jejireje eti omo de to mpanifo anim sei ama a doctor for ne nurse for kro mo ye adwuma e wo accident and emergency center ho no kra no ba bi omo gina na eto ehu omo kro betimi ayare ene omo nso ba na wo ba bed ne de wonya bi adaso na ho na ebe hwewo eti omo besre ono abokwabena minta akando ne dom se wo mra na no bed syndrome na yesi etwam ne asesa mpa begu ho no a yamfa nurse for ne doctor for anka ho no wo mo ahye no wo mo aye ho adwuma sami so mpaka se ebodi akire brepam ye bekọ Kolebu ho ye be hye da kwa accident and emergency center ho no ne akwa hye se de sa overcrowding na doctors na eka no se na sitie ampa ye de bed ne ba na no nipa na begu wo choo no a doctor for ne nurse for no so te sei wo mo se am ayare for no kra no they are at risk nurse baby o mo da na no odin and a doctor for no and nurse for na so bebre eti no ho de sedi no mo de atudwa so mpaka se ebodi akire de be firi ma baby ya no ye nyima so emfrim Yedasoa ewo apomudin ensem no emu na Northern Regional Hospital ya dodo no a enso frɛ no Tamale Central Hospital no eho ena yede wo ekoina adwumayefo a wɔn yɛ casual staff wɔn ebu efu papa nyasem kuma bra Facebook ne so na bɛhwɛ enkomo ya yedi casual staff fo no wɔn prapra honom wɔn siesie ward mu wɔn nyinaa ebi eka sa adwumayefo no ho na wo mo kire mu se bosumi enum nie se wo maye adwuma katua de akatua ebi emaye na wo mo bompenimfo ababo anano ansa na ye bekwa akodi sala ekura Friday no ye hye wo mo bo se wo mbehya toto ne ma se de be ya wo mbetimi adane sika nachi ede amomo wo mo twen ya wo mante hye no wo mso okay ene ebi e ka be na wo twe baako na sala na duru ho no mo a ye beboabo sika ne bia no na anya bi kura se 5 months ne sika ne yentimi nya ne nyina mfa ma wo mo a ye benye bia bosome miensa ana enan bi asem kura ne yadane e de amomo nso adwumayefo no e kire se wo mo atwen
atwen ampanifo enya mfa sika ne ma wo asale ya yedi yi wie wo manya hwe amfa ma wo mabusuafo Adam Suleiman Baba wono ena edi adwumayefo n'anim a wo sesesi ade sika no wo nsanka ne adwuma no kora no wo nye biem. We are here for almost about 15 years as a cultural workers. We have a problem with our salary. We work for almost about 5 months ago, no salary. Due to that, that's why we went for strike. And we even went to our management during the Ramadan fasting. We went to them and explained our problem to them that this Ramadan is not a lot of money. So we need to pay us our salary so that we were able to do the fasting. When we went to our medical soup, he promised us that he will pay before the Ramadan. He also gave another chance, that will give him another chance for us 1 week to see whether he can gather money to pay us or not. If that be the case, if we don't get money to pay us, we are not going to wait until we get our money. Abusia bra Facebook ne so monso amoshe ewo SOMPA TV no enkomo ya yedi muhunu se ayasabia de ne enim se hode okọ akwakọja yarehwe se ahonidie ebetimi edimu na enko wiase ayarasabia na ehonom ayese eyi wobi dan achi no se word wa nipa egia yarehwe ewo mu no word mu obabi nipa da no eho ne ya park baller asum ene yedi aguse casual staff for se wo mo de wo mo ka 5 months ni ye ntua ye enti wo mo so bu afunti adwuma na kora na wo mo nye enti baabi ya gya ya hwe no eho ne ya park enwura so hye na de ma ena chese esi wonti wei so obi ho mfa no wo ba horo mo he ene yedi nipa kro no beto nti esese animanum ya mpanimfo hwe na saa aka no wo mo yi edi free ho na adwumayefo no nso wo masum etimedwu wo mo Adam Suleiman Baba wono eni panyina wodi edom no animu a womo ese womo ko strike ni ne eni ekoti yi womo emra se badwafie mpanimfo ya nhyehyeye se wono ma ekokofa amanebo efiri badwafie ho ema amansan tibie ewo wiase nyina pa ahodo so ne kasafidie ne kasafoni ahodo so no wono mo ye nkyerɛkyerɛ ede ama won kwampa won befa so atimi ede password ewo badwafie ho no ebeto abonten yie na womo nkokɔ tete mfrafra na saa dwumadie kɔɔso no eno na donkuma ɛwɔ mrase badwafie ya otafo mrase badwane yewra Vincent ekosefua wono nso so de gina no wɔbɛkyɛ sɛ we no ni kwan sɛ ɛyɛ da koro dwumadie na onde akora abobɔ sɛ eniema binom wɔ hɔ ne akadie bi ɛwɔ sɛ badwafo no nya enti ɛbɛyɛ sɛ nkom bɛyɛ ama badwafo no nyinaa ɛnkɔyɛ sɛ fa bi na bra wɔ kasa wɔ saa training yi hui wonim sɛ duru badwafie hɔ so dia na ɔpɔn kyekyeku wɔn na gyina hɔ a ensem ne nyina wotoma ne ye de yewra ekosefua wokafa training no hono wo de yintiemra. Parliaments are under intense and unrelenting pressure. The IPU strategy 2022 to 2026 Global Parliamentary Report 2022 indicate that while legislative workloads have expanded significantly, structured capacity building for parliamentarians and parliamentary staff remains uneven, under-resourced, and in some cases outdated. The work of legislators has become far more complex. Parliaments must not only evolve, but must also continuously learn, adapt, and innovate. Ota fomra sebedwene yewra eko Vincent Asefua oya square wono na kasa yi na ewie no na dom kasa e wo badwafie ho ne ba no deni yewra mama yarega enso edi bi ba beto so na wo kire mfaso e wo so ene adesuehuna afoforo e wo badwafie ho kra wono benya firi so. Parliaments do not become effective merely because they are constitutionally established. They become effective when the people who serve within them, members of parliament, clerks, committee staff, researchers, legal officers, and administrators are equipped with the right knowledge, the right skills, and the right institutional values. That is why capacity development must be regarded not as an optional activity, but as a central pillar of parliamentary strengthening. Let me add that it is not just the skills of those who are within the parliament that should be strengthened. It is the capacity of the entire ecosystem of democracy that relates to parliaments. Eni awuti yewra mama yarega dom kase wo mo imra sebadwafie wo mo ba no deni na ewie na yewra Bernard Ahiafo wono na ye first deputy speaker wono nso na gina mu
Emma, Penny, I want to be for no. Tobuga, Avance Mana Babe. Na no so nensama waka edito to ni. As we deliberate over the next 2 days, I urge all participants to engage openly, think strategically, and contribute meaningfully to the conversation. Let us use this occasion not only to share experiences, but to build relationships. Not only to discuss challenges, but to co-create solutions. And not only to exchange ideas, but to commit to practical actions that will strengthen our institutions. The quality of parliamentary democracy in our countries depends in no small measure on the capacity of our legislatures to perform effectively and efficiently. And here Banada here for ya first deputy speaker and a casa HS and ya casao the abbesian no. So the obesi adanedi ama afoforo hu esom faso na chese ye adwuma eno na no point chekuna to bai me kan say sompa kase bon na wutie fi sompa 106.5 FM Accra na owo Patrick ya boama eyemrahye bedwani ewo Okan Kwe Central what dia de sede akwakoma osomfo hyesi kasam ene ntotoye so se wo mo nhane enye nsachaye kakra ewo de friend interest and penalty provisions and wo Revenue Administrative Act 2016 Act 915 as it nyina ne se bia esese wo bitua to na bibi nti nipa na ntimi antua anaso how bi eba interest anase nsi hu esese nipa na de ma enna asotwe ebesa de aka ne ho efa Revenue Administration Act no ano odin Okan Kwe Central en mahye bedwani Israel se esese ye dane mu kakra se de be ya enkoba se eto a metua bibi nti ni ntimi antua na no no asa agina moabo sika bi ne epese metua na bra wonin central fo shia no owura boama oye chairperson de ma subsidiary legislation committee wo bo kokosa sabre sa wo hye penalty framework no a wan sha wo mom wo gidie ewo etuotue mu no wo mabamu bebu wo mabamu bu nsu a obi abamu bu a obo akora ebeye din so obe Kenya no nti wo mom tua to no so wo mabamu bu a wan hye ebeye din se Kenya bi beba eto obesre mpanifo se ye nane ye ho te sa bosoma kotre is that let's be clear, some GRA staff who undertake some of these audits have seen the gap in this process. And for that matter, when they come and audit you, some of them will go into some unethical negotiation with you. For example, if they audit you and they say, oh, because of non-reporting or non-disclosure of this, your tax liability is 15 million after the interest and the penalty. Then some of them, you can ask some of the companies, you can ask around. I'm not saying I can show you some of the comments that I've received. That, okay, let's negotiate. Give us this. If you give us this, we'll be able to reduce it to this. This is what some of them told me off record. Yeah. Eni ayeti ye eye honorable Patrick Yabuama wo ye mashebedwani ewo Okan Kwe Central wona ne kasa ya so mpaka sebo e dia somwo enumre. Penny Kwantrefo a wada Media for Peace and Sustainable Development Program ano Emma Media Foundation for West Africa eye Dr. Kojo Imprim na wodi ofre akwa mansentwofo e wo maimu se wo mo Emma wo mani ena hoye pa na botaye ntia ye frɛ wo mo nsɛmtwerɛfoɔ sɛ wo mbetimi abɔ aban tuja na eniema huduo bi aban no eya enkoye wo mbetimi atenetene na aban na ye ne ekoye nso wo mabɔ hu dawuro ama Ghana fo nyina ehunu de ekoso no emu obi emfa enipopo ne eniema bi a ensem fata emehunahuna wo mo sɛ adwuma no wo mbegye ato honom na wode nsɛm we nyina etudwa wa bra adwumadie surunku bi ekoso enefuam yensa womo friends and trofo se womo kyerɛkyerɛ womo na afei adwuma no womo ahyɛ womo nkran ama womo hunu so yie no se na nsɛm ntɛm ayare kosɛm sɛ wo hɔ no mo ano wate sensɛm troni bia ukokava program bi ne akɔkye no ne apapa na ni so ne abobɔ no wo se niema bi ɛte saa na ya na mpepi no ɛde ehu ɛna ɛbɛhyɛ nipa mu ɛna afei so ɛya no wɔmpɛ sɛ womo ka
nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa boa hyɛ yam so wɔ sɛ saa deɛ no deɛ sɛ saa ne yɛde bɛtena wɔ man mu a ɛnya deɛ sɛ ɛso bɛba mfasoɔ kora nti no ɛmmoa biara yɛ ɛsɛ sɛ yɛde ɛma nsɛmtwerɛfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwuma no wɔmɛtumi ayɛ no aban mu o ankorankora o ɛsɛ sɛ yɛde saa support no ɛma ɔmo no wɔkyerɛ mu sɛ adeɛ baako a Ghana ha no nsɛmtwerɛ adwuma no ɛnhyɛ da nya effective kɛseɛ ɛyɛ wɔn a wɔyɛ esuma se nhwehwɛmu no investigative journalism foɔ no wɔsɛ wɔn kora deɛ wɔn asɛm no yɛ mɔbɔ san sɛ obi wɔ hɔ nom a wɔde ne nkwa ɛna ato hɔ nom ɛyɛ sɛ adwuma no bambɔ ho asɛm no yɛ ana ɛwɔ fam. To address all this, the angle is how do we monitor government? And therefore, your role as media come to play. The role of individuals is very important. And we can do that through number of vehicles. One of the vehicles to us, this is very efficient, is investigative reporting. Hence, this project that is seeking to counter corruption through accountability journalism, improving freedom of expression and environment in Ghana. So 2 things. We seek to improve the media ecosystem, to expose government, to trigger government responses in fighting corruption. We are hoping that as you go, continue doing your story and let's have those stories published to expose the ills that I've just outlined that are bane to our democracy. And as we continue to do this, I'm sure we'll come to a level where there will be real development that we're seeking to achieve in this country. We know that the attacks will come on your way. You may have some slap suits. Agile Commission is there to aid you. For estate. Ene ya yekotie ye eye Dr. Kojo Imprim wono ene ye kwankyerefo a woda Media for Peace and Sustainable Development ano Emma Media Foundation for West Africa na dwumadie no a ase no Owura Kwaku Late Oben wono eye component manager Emma PED project for womne GIZ Ghana ena ekabo mu ede sa dwumadie ne hyehye so Emma nsɛmtwerɛfo wono so kyerɛ mu hie nti a womde sa program no ebae. You have been trained on how to identify funding opportunities, how to approach media development organizations, press freedom bodies, and other credible sources, and how to position your work for support. We expect you to apply that knowledge and actively pursue these opportunities. As part of this project, we have also set up the community of practice for investigative journalists, which is made up of experienced journalists who can offer mentorship, who can offer guidance and peer support. Therefore, we encourage you to engage them. They are there to strengthen you and your work. Onipa wakasa sesie eye Owura Kwaku Late Oben wono ene component manager Emma PED project for Yamani Boni Eric Anan ene diwe ebae. Abusua babia ho bia no se radio no so na wa SOMPA kasebo na wuti hot bite anwumre de TV no so nso a live Facebook YouTube babia ye ho na mayenko sremantifi afam ho tamale ensantrofo nche mu de bia koso na Owura Ibrahim Mahama wonne kasa yi enya ba akono a Ibrahim Mahama we na tamale wose Black Maria fo abeto asa ne so edi ne mpaborama na no wo mo aboa ma ne sekura asa tuo sesen na penena ensantrofo nhye mu se dwumadie na Black Maria fo bedi wo ho no sabio aseniama enti wo frewura IGP se wo mo ane wo huwom no wo ma saafo no nyina perpetrators wo mo mra book no wo ma mra eni won na de ekwaso no na nka wo kwa akoma lecture bi kura wo UK wo Cambridge ne Oxford University Royal College of London ho nyina na nka wo kọ na wo ba bewie wo South Africa nsa na wo ba fie na nso de ekwaso a ya bobọ na no ama na no ayese preko small boy no se beye na obetum de akasa kura ebibio ho pastor bafu efum na no enya asam ketwa kura aba na num ne sen a woso nyina no wona nka na enkomo yi wonya adaje ne sompa nsa ntwerofo di sa sompa de mo boso aya mpanimfo tie enti momfa ma asem enko. Evening, I was meant to travel to the UK because I had to go and get a letter in some school from Cambridge to the Royal College in London, and also continue to Helsinki for work, and then to Amsterdam, and then to South Africa, Birmingham, and but all those trips have to be cancelled, and I don't think I can even travel for the next month because the last few days I have not even eaten solid food because I have my lips are all those, my teeth and my teeth are broken, I have sore in my mouth, the dentist were nowhere in the week, so finally put my entire life on hold. So if there was anything, because the reason why we started to in family in Ghana was
felt like we have something to contribute to this country. If at the end of the day, through these digital items, a lot of us young people and others will not feel like we need to stay in a place like this, then it's rather at the bad side of the country that we all have. It's all about us, because even in the world, the reason why I read Workley Family because I wanted to see some kind of cultural justice here. Why can't we introduce digital that people ordinarily own it? We Ibrahim Mahama Bakonwa, and yet the Munimuno, we Sreman Tiffy, and a Black Maria Fono, Edin in Pabra, what they Nakosa Moto says, Diana, and more Dukra went to me. Adriana Ressa went to me. Just a Boba said, dear Mumre Memre, Adriana, me per quello, Mentemene, Sajame Memre, and to Jidia Obama and Quanin, Sumuniane. No mum dear sir, wo bomma resebi amane senso ase atedeno wontumi nwanti wodna kosem ama sompa se IGP with the TMB. Na sansem kroya and the Creative Arts Agency womo so akaseti as Ghana police for manya de rampemu asie do wada Ghana Police Service ano ma mu so wada asori utonko nso anyane na ba ne se ne yete ne se Ibrahim Ahamayi a wagye din watamale ene Ghana ne wiase ba bia nam ne visual arts creative acting ti ene works ahodo a ama Ghana ne wiase nyina anim ni yetimi ebro ne saa na wo mani bom fonyi ne so no wo wra ho pa eto wo de to Ghana Police Service anim sa asam no wo maso na wo hyehyemu a enkosi ase Krata Creative Arts Agency for Edeba Bonten no wo se abrante Ibrahim Ahamayi businessman we ye visual artist a wo dijuma ema ne ye fe ema wiase nyina ete no wo mo ebesre se empanifon hwe se wo ma Ghana amamre ne amane no atre wo wiase ba bia a wo bia di ho adanse eti enne esa akoto internet so se ne ye de aye no wo bra yenhu de nam so ma ne ba ya na ya tete eti Creative Arts and he's accepted it in good faith. I have personally reached out to him, so I can assure you that he has my full attention, and whatever he wants us to do to assist him in the process of healing and seeking perhaps for justice, we are ready to be behind him. It is not the case that we want to judge before the findings are out, but the mere fact that we saw him in the bloodied shirt is one that immediately evokes empathy and sympathy. Also for Washen Sem so amamrani amane adwunumu de ono abogifa gomashi wona kasa ya wo chim say Ibrahim Ahamayi a wono eye Ghanaian visual artist no so wo ye na dwin say police for braburu no amogya free ne hunu nyina baaye no wo pese wonya atentene a ministry ne bebo ne chidom ama atentene aye adwuma enye intentia. Abusia Yaka was a SOMPA 106.5 FM across so any Facebook, YouTube, Babia Kasiabono, and I'm so bit me any be na wetie and wash SOMPA TV no so live and clear. Yeda so yetwa Kasiabono eso. Penny Quantia for Bediatreya wada entutue ano Emma Ghana Standards Authority eye Dr. Awal Mohammed wachrechere ejuma GSC fo ankasano womo eye wo Ghana Hassan se nipa pi wo hono a ye ka Ghana Standards Authority ase e wo hono de agise bi asem bi abase bi aduane bi quality ana se bi a company bi ye bibi no womo nje da hunu su ye na afa GSC fo aba no womo abeka bi na wachire mu ese dwumadie bebre e na womu di se womu regulate adwadie ewo omayi emu niema bebre wo horom ekoso wo adwaman so a Ghana Standards Authority for womu na hwese product ewo adwam so no eye ya bibia eda na ekwamu nipa sebi ebetimi ayusu bie na wo kire mu sese bia wo koto enam ewo dwamu a saa skill na yedi esusu nam no yedi skill ni susu nam sede ebeye sisie bia ma se wo koto 1 kilo a 1 kilo no susika ena ubetua ni nyina eka GSF wo mu adwuma ho na ene ewo SOMPA 106.1 FM techuman wa bra obapa na ya ka atwire etene dwam ewo for God and Country dwumadie no eso ena Dr. Awal Mohammed ekire ni nsemu kakra ekire tifo science of measurement is the science and beton say maybe and say for two things say like jumedie ekoso edwedie eko in that line preparing Ghana Standard Authority yen and there was authority say ebitima hwe ama edwedie aye preparing ebitima bonti this science of measurement I am
metrology and besides metrology na ankasa no yɛsan ɛkɔ free metrology na yɛsan ɛyɛ bi a friend standardization nti standardization no ɛyɛ sɛ ade bia Dr. Awa Muhammad ena yetene nkano for God and country so ewo SOMPA 106.1 Tichuman ena wone obapa na ya ketwe ekodi saa enkomo ya bema tintin so etroye ema yedane mamu abusua ansana yebekọ na fe yada ye ho akwaje aboafo nkrato aba besen akwa amanone no ye kodwa aboso enso toy etoy no mframa san boy sanse enso beto mframa dikan abato komisa wo modan fire service de enso na paso abubu de ese bubu nyina na nadmo pani a woda wo ma no ewo Diaboso district yewura kwabena minta aka no ne mpesua so ewura Dennis Owusu wono ena de amane e ma SOMPA kase They were on a friend, say, soon a toy and one from a kissing them. Yen done by a qua, and what I'm casting yen dia, a player abandoned, you know, if I say yen, fire for our hobby, easy for or BAC for our hobby, NCC for the honor or more, Department of Cooperatives and so a honor or more, environmental for so a dinosaur and no, say, baby, I will be a body and a buyer, so no, it's Atrenje maboafo pani a wotua won ma no ewo Diaboso district yewura Dennis Owusu ene kasaye Meka wo se SOMPA kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Pepsodent cavity fighter and asoyas do the two before you go to bed bomodian so obechichi wo sia no pa ne numre ansan what the name of the Pepsodent in ebechichi brush your teeth day and night with Pepsodent we na sa pe na chesa wanye wo sia bro why you see every smile matters your children to grow with strong cavity free smiles cavity free smiles no ene ye nyina ye pe enti Pepsodent ene ye kamfo dia ma ebusuan ye friend ebusuan chemfa wo se ho ban na ye wo siye na wankasa wani beje ho Midima for Heban Center Dr. Tamu da so se me mo aso nte se yare e ma nipa ye mobo wo fa baby na adwodwo osisi yare anase wo kotodwe diabetes prostate issues hypertension kidney failure e ma ne mema mo pa wo anase yare aye kronkro typhoid ne malaria e ye Midima for Heban Center eti wo dia ne se poku ase mayira wo beko anase kumase ebo akwa agogo ene government hospital ene di nhwe ne mu fre 0244774282 0244774282 na 05007272215 05007272215 time eba misha edro no etu malaria se wono moto na aduane nya wode honam taaye wo ya eye time eba misha edro no edro we eye wuye enti ba bi eto no bia wo benya bia to mentra wo ma malaria entra wo nipadua so ena mentra wo ma wonu mu nto ena mentra ho ema wo nipadua enya wo yenti fre Dr. Taflija ane na de no brane hama eja no ewo 0244417669 0244417669 0244417669 na higher SOMPA 106.5 FM Accra. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Okre Emma Aketiapa, abusuan yede wase mo se watwen yen na uguso nso hwen. Yankwa amano ne yenkwa wie kase no. US abrochimamu, mampane awotua wo ma no, mampane Donald Trump na boboare ne yasen aduru. Sese wase oni Iran mpanimfo edi kasasie na wode nanum na ato sa nkomo yi so. Wono mo firase enoda kwasie. Enti Middle East Envoy Steve Witkoff wone na asi unimpon kusha
wɔn na kɔɛ yɛ asankasa yi wɔn di ho na mɛmpɛne Trump sɛ nnenum no so na Iranfoɔ amfa wɔn aso ama no antie nkɔmɔ no wɔn di a ɛna ɛbɔmben no ɛnya deɛ wɔbɛgya ho asɛm koraa nanso sɛ sie yɛ akasasie kɔ so deɛ wato na bo ansa wɔtie deɛ bɛfiri akyire aba na deɛ wɔde to yɛn nsa ntwerɛfoɔ anim ni. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, and I can't guarantee it, but I think it's going to. And my life is a deal. That's all I do is deals my whole life. I think this is something that's going to happen. And why wouldn't it happen? So tomorrow morning, sometime, their time, we were expected to blow up their largest electric generating plant that costs over $10 billion to build. It's a very good one. There was no dearth of money. And one shot, it's gone. It collapses. Why would they want that? So they called. I didn't call. They called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons. They're not going to have nuclear weapons. Aha. And what you nuclear weapon? Nina no wo kase nuclear weapon no hunti na oyɛ de wo wi. Enti na wɔtwe me nsa ntokoi no. Wɔno wɔ mo kasasie sɛ wɔ mo madwobrɛ mra na fe wɔ mo ne no nkontiase apam mo. Sade be na amaya hodo a wo mo nsu mia e wo sa ntokwe ho no wo mo ho ebe henha ho no kasebo no si ensama yede esomo enumre de di makotene bi ene se Kolebu Doctors Association e de atodwo se accident and emergency center e wo Kolebu Teaching Hospital no se nipa no doso dodo eti no best syndrome no yede ba yede mpa bebira begu ho no yenwene se ye hia impomdina dwumayefo ene akade a ye betime de asom yi. Agrada edwa ewo KJB otimantam nam so ama abamu obi a wadi emfihia no aduru nunum wahwere ne nkwa. Sadana Ibrahim Mahama artist wo Sremantifi Tamala Black Maria fodi ne mpabro no wose wo hia tentene na wode asama tompanimfo anim. Na sansem kro ya ena honorable Jifa Gomashi awo yoso afo hwensahwe so amamre ne amane ho dwumadie ene adwene mu die ahyebo se Ibrahim Mahama patentene ne a wo nso ebebu ne chidom. Tamale Central Hospital casual staff for and womu chem sebosomi enum ne mpanifo entwi a womo kantino womo enya nkwa adwuma. Ensu ato ya mfanama boy no dwaboso aban nyuma te se NCC odum je adwuma ku na afa abato komisa ensu apa womo danso ama wonye baabi nya adwuma. Honorable Patrick Yambuama Yemrashebejani wo Kanke Central Nasmo dia tudwane se wosofo hyisikasam ne ntotua so no wonane ne ho kakra na eto obi antua asotwe ne yede ma no ano odin dodo. Media Foundation for West Africa penyi kwantrefo a wohwe ntotua so ewatenae ho etu nsɛmtwɔfo nyinaa efo sɛ wɔn nkoso amuomani enye din wadwuma wɔn ye ho na sɛ obi eye sɛ wɔbɛhanhan nani apopo nani akyerɛ wɔn a enya de sɛ wɔn ho kwan kra. Mampane Trump se kasai ya na kanya abufu ano brebrede ma baato nti woni Iranfo kasasie wama won nenum won to bombu bia na wo ante ase de a ene ebedo won yene de kasebo isummonumre yi eyemme die nyame ehira no AKOSUA ADWOA ABOWAGYE wobetimi so afrem ya AKOSUA NHYIRA me adult children ADWOA ASARE NFA triple A man Ajapia APAM DADAA ye come se kasebo ifi SOMPA 106.5 FM akra no e fa ye headquarters e wokumase e ye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM wokumase Paris France e ya Damfopa radio takwa SOMPA e ye 101.1 takura de SOMPA ye 103.3 tachima SOMPA ye 106.1 sunyane e ye 98.9 enkranza mensewonom e ye SOMPA 90.7 doma ye SOMPA 101.3 Mankasim ye Kingdom 106.1 FM decoder so bebia radio wono e ye SOMPA FM live ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube SOMPA FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio so petim wo Kanesh Market and Doma FM Doma Hinkro 100.7 FM yadamu nyina se ema momo ene tia adeshi. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem.
She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent Charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, echo US. Na no kwa ukuru kwa fa me bo mamania. Na papa mo what to say? Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, echo ba simple mo. De wo ton adansi ho nyama no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wo dru US won so manfo bo ndin sa na. Papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho nyama dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bi de pokesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho nyama. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensemua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Water cement, iron rods, banding wires, and adwoa plywood and just said about that so. Te se bibia e de hye adansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wo du kuka mu a, wo ko ja free. Akra wuyi AKOSUA depo ene pokrasi de no kwa to nchen ya wo sa wo bu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wo sa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa da nchen ya ebi so magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwiso Accra road from the opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93. Nana Kujesi Company Limited. Kuaba Simprimo. Hajia Special Local Foods Abakade Enye Dianini Dianiu. You were Dianini, you were Diani. And young one was a Ghana ha ahemfo. A yakasia, Wadina Cassia, Party Cassia, Samu Pebebi, our best several Mawo, say ye buffet and Wamuye. Say ye local continental dishes. Will be a channel near Hajia Special Local Foods. Ewa hacho atomic equano so hono. The friendly local foods in the say. And you want more year, Diania, not one more tam, tomatoes are pro, Merqua pro, Jena pro, Gallica pro, no dia Diana say, Eya Bontina Diane, a Diana Bisa, Debbie, Hajia Struname, 18 young one was a Ghana, a titire, say ministries, agencies, I can see a year a himfo, Nanoma Himamo, Womotas and Womus ye bedidi, ye didi eziban ye didia, Womos Mumfra Hajia Special, local foods, if it's a hono and a Dianino Equi, Ghana have be our mutimi servo, Hajia Special, local food, Upesofra, a 024 63 59921, 024 63 59921, and as a 059 479 7215, a 059 479 7215 for not with them. Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Hebakle Kabakra. And you won't hear, passengers a gumika imu, a Hana do one aircraft. And this Accra and put them at the mo. And yet the Mwampa, the said, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Abasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war, 1 year, 1 city, means send between ones and 8 years canon. Miss Connection and said, Koye, na Esakakra, to say what Pejam Mama, what young Bem, Connection, about the crow, stroke Sudia, or found small. Chessa, I did you who any dear Siano, Yaria Bia Tatia, or Dr. Tamdasu and so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria, Yaria Bia, Kumasi say, oh, opposite government school, and then Krahanso, other PM, or Pokuase, Maira Quanoso, for a doctor 0244 774 282. Number 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. And me patch of Brana Misha dear or baggy. Bra, Aden, and Nasubi. Hey, time about Misha, me can't see you back, and what you say. Bra, say a time about
mesha esia jimi ni mi fie fo enya dia baako ebeso yen we dia udi se ofani nyina time heba mesha me kase me di one dance ya heaven ena dem be kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mesha enye enunku dia nanum oto a wontimi ani die no time heba mesha duro no ena yema wo oba a wofa afuo dia wo ma akwada no fo ene akwada wonni fie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se o time heba mesha enwe dudu etu a fo ani kire KMG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonso Monaco Junction enu echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na em 0244 417669 ayo set time no time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA age adwodie nkratu yi atu. It's a celebration, a time of Holy Spirit-inspired music, theater, and word ministrations. Harvest International Ministries presents Harvest Praise 2026, the Restoration Edition. It's time to return to our first love and rebuild the broken altars. The Evergreen Harvest Gospel Choir will host the legendary Tego Sisters, the anointed PSA Esther, the youthful team Eternity Ghana, plus a power-packed life-transforming drama performance by the Harvest Theatre. It's on Good Friday, 3rd April 2026, 4 p.m. prompt at the First Love Center, East Legon. Guess what? It's free, but you must register. To register, dial *725*1155# on all networks. Harvest Praise, get your praise on. Are you clapping? Are you giving God the glory? Hallelujah! Every day you wake up shouting, my business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent Charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. SOMPA FM. Feel the heat. SOMPA. Ya boy. Ya back. SOMPA. SOMPA FM. Feel the heat. SOMPA. I'm good. So we have them out there. What do you sorry? What radio so? Minyana nka be ya branch etisawo. Sawo. Papa ye pardon no mo. Ni zila. What did ye oni je chese. Hunyina de wakoma no. Ewade adom ye kese wo so. Amen. Oni tim nyame mpagya mo. Amen. Nyame enyamo kese. Amen. Oma adoma ye kura about 35 years double portion nyamo dia. Amen. Amabia mo be jira bo Yesu din no. Amen. Nyame enu nyama ye kese. Amen. Nyame nshiraw. Nyame nshiraw. Good evening, man. Bode. Adeniana Apostle. Yo, mi pa chao aye wan kasa unya barima ba ko pe aye bekin nana bedini ni so fi asibiti sana tene sana Nikin mo anonko ene nyumire so yifa kunya so ne say wo se pan oya